makane sa mawie no osempakani yebem wadwone akwaba enua yo enen so bosomi ahyase kwasi de kan ni de awurade de amaye se yemfa emedum yetiefo no ena yeba besi ho enkonwei wada roma fa yewura mpaibom na yenhyase yebompe Onyankopɔn tumfo a ewiase nyina edi wo enkwa nyina wura anyibri yenam Jesus Christ do eba wo nkyɛn yɛde wase na yɛhyɛ wonimnyam ɛwɔ nkwa a ɛde hyɛ yɛmu binum ɛwɔ abɛwɛ yɛde wase ɛwɔ bambɔ adabɔ yɛn firi anɔpa ɛbɛpem sese yɛhyɛ wonimnyam ɛwɔ Sompa FM ɛne dwumadi a ɔtedam abobɔaze na yɛnya konya na yɛne etiefo ne ahwɛfo nyinara yɛsua wasam ɛbom ɛnda nso ɛbra so a yɛde wɔn nsam yɛne etiefo nyinaa yɛbɛkyɛ yɛtoto asɛ dɛ Nyankopɔn ɛba bɛka yɛ ho na ayɛ nkakafoɔ za otwa dɛ yɛn nyinara yɛhusua a ɔyɛ hom kronkron ɛne kasafodo no ndɛ anyibri ɛne busumi boye na yɛngyina Nyankopɔn yɛhu anyibri yɛreda no dɛ huyɛmɔbɔ ɛne hyase na ɛne wie ɛwɔ Jesus Christ di mu amen amen yabɔ mpaye awie ye okenkanfo ewo ye fie ha enmire obeboa na okenkan twero ede amaye yewura Evans Labi ena enmire obekenkan twero no ede amaye ewo ha enum ti osambakani enkomo a edadwei Gyedie ahodo ewa Kristofo mu no akoche mi no bi kire se enei hon kronkron no na de ye no aise abawiye ewo sedia ebinom pese omoma yehunu obekura timen nante na waka se hon kronkron esini so asondan mu obitimi manifeste se hon kronkron na esini so ewo ho enom we ama atwinje bebre na eba ebinum so kra no ene kasa ahodo bi a omo kan yen sore ahodo mu no nea ebi kan se ewo ho kwan na honhom no da so ye adwuma ebi nso kra kire se atwam ene nea ekeka ho na minim wonso Gyedie ewo sankomoyi eho emisa se honhom kronkron say na osi ye na adwuma ene ye ya brei eso owa hini edase Nyankopɔn enhyira wo so ene wo empanyifo a wode dwumezi otedam abobati right ede wase ewo nyibi so adesua otedam nkonkron adesua enso eye adesua bia ehunya pa wo kristansu mu na oya adesua bi so a dem medical aka no ebibia na ntiase no ewo kwana nkonkron eye dwuma fa no owo mote nti wonsemi se de enda no nkonkron eye dwuma ana nkonkron enye dwuma no nkonkron eye dwuma right na ewo bible etoba suene ye bon ye de nkonkron na dwuma ye wo no akwan akwa bien ye wo kase bia fa no the indwelling of the spirit and ye the manifestation of the spirit right the maze bien no ni na ye nkonkron no ye dwuma but akro ne de or the anwade yo eka ho the manifestation of the spirit ha ono ohum ne ededi ewo anwade yo edo miracles you can baby to the asmafo njuma no tibin nijim ekro adreba no Acts chapter 2 verse number 1 ahaye bra ro Jesus Christo answer no boko no hye nesuafo no ebode oko obama nkonkon aba na wabaye on the comforter right so Sompa 101.1 Acts chapter 2 verse 1 I say na Pentecost da no toye no na wonyi na ehia faako na mpofremu no
ehum bi a ete se mframa a emu ye den a erebo free soro bai yeah na ebe share efi a wotemu no enyina ama yeah na tekrema a wapapa emu a ete se oja yiyi kire won na ebe sisi won etifi maako yeah na ho kronkron ye won nyina ama okay na wo frase ya kasa foforo said honhom no ma won kwan se wonka so said the honhom ma won kwan se wonka second verse number 5 adreba ebon we there or a miracle in the sense that woman na wo or ye won mo there ebinuma want yen kasa workasa a miracle now a kwankwa and the yemo ebredo hum konkron ye djuma pa right now hum konkron ne djuma ye no yesterday indwelling of the spirit no ha no all the di e wa blabom hum konkron nei no hum konkron djuma no e da di e wa blabom so hum konkron e wo wuma hum konkron no ne ye naba Galatians chapter 5 verse number 22 yankan riade yankan na yantia and they konkron guso ayedjuma ekwan ben so Galatians chapter 5 verse 22 na honhom abane odo so na honhom no honhom no aba aye honhom ben the Holy Spirit okay na aba and so honhom na aba so honhom no ewo wuma and then so honhom no yedjuma o de suban bi ededi suban be dedi no onyene aba no right honhom no aba ene odo enije asomdwe abodwekere ayemye papayo Gyedie ojo endaho emre biara ne ho etia ye no so ejewo ahene yes sir honhom no ande hom konkron oye djuma hom konkron ne djuma ya oriye no oye wo Onyankopon embemu okay Onyankopon embemu no ahaye ye da suban papa edi lo chere honhom konkron etu dem no Onyankopon pa no right the obi a otumi da suban papa edi bia no e chere se Onyankopon honhom sure ete sa nipa no at least because ma yabo Galatians 5:22 ya some qualities ojo unde onye ebri nyina na nipa bia betum wenya ojo honhom because suban bi wo na so attitude bi no bi eye chopa so Onyankopon honhom antium ana ye Onyankopon ba wo reactions okay papa so right suban no ba cheme hu de ampa Onyankopon honhom enti asomafo nyuma na amaye kan ye no ese honhom no baaye no omo kan kasa hodo eye kasa hodo ana kasa foforo kasa hodo I'm the brother can tongues so okay so yaka tongues na Greek word near glossa different languages okay ekemu nine but o ye jeni me ye bononi me ye pantini me brother oye nkrani nkema so 1 2 3 oye tongue right kasa hodo right nti onye kasa foforo kasa hodo okay enti ye na ye nhwe kasa hodo no a na wo mo ka no sign na Bible si kire mu na mpezanka ye kan ye 1 Corinthians 12-14 no okay na ye di bisa se kasa hodo ne kan no sign na Bible kwan so no wo se ye kan no de efa medase yan kan we na ana sign na ye di begina wo dia 1 Corinthians 12-14 no kan 1 Corinthians chapter 12 1 Corinthians chapter 12 verse 14 no chapter 14 or chapter 14. Is it 14 okay yan kan ho na ye mami bi me de no o je nyabutre na hwe de me de no inti me fa question no ma wo say Bible kwan so no say na yesika kasa hodo no so minya wo text bro yan kan 14 yan kan 14 say na ne pedua so enye akwa ba 14 chapter 14 wana
Can chapter 14 and I said chapter 12. Kind 12 na me hade. Chapter 12 verse 14. Aye na me hade. Na ne peduan so ye akwa baako. Na I said na ne peduan ye akwa baako na ebebre. Me sure that 14 chapter 1 Corinthians chapter 14 verses 1 and 2. To na ye hade. Yeah. I say Mumpe odo ichiri kwan na mumbo honhom achede no ho moden ne titiri se mo be hye nkom de okasa kasa bie no onkasa nkyere nipa na mom okasa kyere onyankopon Right. na obiara ente ase na honhom na oka ehuntasem Bojo what I then Inti me pese me bisa se dia okasa kasa bi no onkasa nkyere nipa no kasa kyerɛ onyankopɔn okay ne ane yehunu yen sɔre dan mu okay ne ane yehunu ni TV ahodoɔ so okay ene ne yɛkeka ho no yebetimi de agina sɛ ɛyɛ onipa na yɛ kasa de ma na na yɛ nyankopɔn na yɛ kasa de ma no na yɛ Bible kwan so kasa ahodoɔ that's it 1 Corinthians no chapter 14 ekra po no on hyen kran sɛ dem na ne yehu yen yen sorry mu John speaking no now my main can 14 year verse number 2 na you try to be ewa nia okasa kasa bi no de okasa kasa bi no onkasa nkyere onipa na mom okasa kyere onyankopon okay na obiara nte ase okay na honhom na oka ehuntasem now na honhom na oka ehuntasem me pede yesen so wa hade kasa honhom na oka ehuntasem no onyam paibo asem because wo enimpa no eje na wo mu a ehinta onyankopon enim right but rather onyankopon na yi hintasem ekye namba abrasa kono sase fofo na so no eye foforo ntino wo hia onyankopon ne nyimzi knowledge abotum wa guide you so onyankopon na oyi ne no kre edi ekye ne enkrofo a right the prophets so prophets no won so what they did at the church no 1 Corinthians chapter 2 verse number 7 mayanka no wana evancha ha mu na yanko enim kakra right yeah 1 Corinthians chapter 2 verse number 7 actually hitasam no eye asampa no okay 1 Corinthians chapter 2 verse number 7 verse 7 yes, I say na mbom yaka nyankopon nyansa ehuntasem mu yeah nyansa a wode esie onyankopon de to ho ma yen enumnyam ansana so yaka nyankopon nyansa esie the mystery so then as a time of Paul kadama asam na asam no onye hitasam biom enti nyankopon ni mysteries bia no o nyankopon chen no oyinedi edition number so Paul 1 Corinthians chapter 14 reckon there obi or kasa bi no between him and God because there's a revelation okay I free nyankopon chen na eden eba enti 1 Corinthians chapter 14 on can there obi an kasa foforo okay chapter 14 ala hwe verse number 13 1 Corinthians chapter 14 verse number 13 verse 13 okay I say enti de okasa kasa bie no ombo empire say obetumi akyerase enkan se make kasa bi halabalabalaba bo modern de beden obetuma akyerase okay enti se ekohia na ekakasa bia na ntuma nkyerase a sabe faso bie no na dokra owo ehedi no wen de sa asafo no kohia botani nyina anyi de yaloto yanwodo for edification yawa he meti fante brede oti twi anade yawa na eti twi ana fante na program ya yebeyi yari mebe mese me isa maka Spanish na owa hini wakete krampo be de na ti bi entiase eti kronkron na mpodo kede se ekohyimu a bibiara ebe ye no ho bia no otwade obi atiase okay
nti sɛ kasa bi na obi nti ase a ɔte shut up kasa obeka asafo man nti ase no ense sɛ ye ka sure na asafo no hia yeah esese obia na oka kasa foforo na okay maybe say no because ene e kame ayese asafo mu no nyina ahia no obia e ka kasa bi a memente dia wo kan se wonte dia me kan se eno na ekoso na ye kura ba be yese asafo no hia na wo obia ka kasa hodo na wo wanka bia ayese wuni nyame honhom. Okay, 1 Corinthians 14 verse 23. Well, Bible mu no ebra onkonkon na mpodo address this issue no right oka wasam enti yehu de wo Bible mu no ya ba hwe yehu ye de kasa fofo no kra mposi ye kempo a onye obia na odokebi Bible no ekade se obia ye nyina ye be 50 na ye ho obia kebi ti ma Bible no kan ho 1 Corinthians chapter 14 verse 23. Na se asafo munu be hia faako na won nyina kasa hodo na won a wonnim ana se won a won jindie bamu a woren ka se mabobo dam ana kan ti se na woken ene kasa wofra ba ana kasa hodo mu kan nyina no eye nsem bia na mu ka bi keke right na we come student bi no pore in fact also any experience pa na oyobi a osua agriculture na okay one time bi anajo school for ye kompai bo ye kwa ye say yiro na ka tons on so say minimika no ye force no ka sabre no kai say wo mko class no mka edua sample na wawa oh no ka mienu bom sample na wa no so say amen also so bobwa sample na wa we kasa fro sample na wawa na da bom okay again enti no woka asembia keke wode alaba keke 101.1 we so brother we so Canada na edemwo deja mia afi na me ba sorry me se me blessam ana me ne mo besom o se hababa we se hababa se krofo en kra omo adwen no sabe ekoyie die enti asafu mu nyina no empo wo Bible mu asafu mu nyina ka obi akebia onkokro se sabe adwen no ekoyie die okay enti breben na kronkron no anai was a kasa no mibisa sa because kame aye say ene inu de ewura Sunday mu a omo kan say ye mompa ye no a na obi a hyase ye ka ndi breben na eba se ewo say ye ka medase se woka kasa foforo ho asem a Paul one enwanme wo Corinth kasa no Paul no ana Peter no mo hyase akebi ewo Acts chapter 2 I can verse number 5 no eba omo na omo wo ho no omo te se enti Jones no yamfa mbompai okay enyem pai bo yamfa mbompai right egan yamfa mbompai se yeshemu na se bobo mpai do bia kebi ezi helelele ezi halala ezi na ha ye yamfa mbompai na de sa na tie o sa na tie so de a ene de a Christian for yansan hwe yechi yanhwe Bible mi okay because Bible mu se empire ye bo a o se me bo ete entiase ene bo 1 Corinthians 14:1 share the number 15 1 Corinthians 14:50 o say na afei ede en bede honhom bebo mpaye na bede adwene nso mabompaye ebi other verse like say na meje entiase abompaye right so what shall we say then? I will play with my spirit, but I will also pray with understanding. And you know, kasa wo bompaye na wonte
ebi so oka house na nka on cha house me den na metuma me ne Nyankopɔn akese yi. Okay. Enti o se yemfa mompaye. Yemfa mompaye. Mimi sase ebra Pentecost da no. Yeah. Honhom no esane ye no. Na asomafo na omo ye den, na omo ye nkyerɛkyerɛ, anaase na omo bɔ mpaye, anade na omo ya ema na obia te de obia ka ewo no ani kurum kasa mu. That's it. I can Acts chapter 1, Jesus Christ, verse 8 down. Jesus Christ, okay, as one from the one train of Jerusalem. Right. Mobaya, a journey and Ubano abebim. So, the membrane na Jew for a festival be Mudi, I friend Pentecost. So, the membrane Omoshia, Omina about for Pentecost. So, now Omo a dime, the membrane Omo Asia. Now, eti oyabra Jesus ka do won twan oyabra so do ye afahyebre na dam do Nyankopon eye na ade e wo ni tumi enne pemu no Nyankopon hu yi de the mabre na enipa bebre efimbia horo aba wo afahye nti no se oma asampaka no e hyase wo ho a e the best Right. enti e no mo o hyase wo ho na wo de kasa foforo about 17 nations. I can ask chapter 2 verse 5 down. Obobons in Krakwa no we try show. Ewa na obia so kasa no yede no oka. But enkrofo no kasa na wo kan no obia obe bia ti dam kasa. Again, Royal Country the verse number 5 Acts chapter 2. Na Yudaphobia woye nipa de ferefo a wo free wiase amen nyina mote Jerusalem. Na eni bae no nipa pi be hyiai. Yeah. Na won adwene mu ye won sakasaka. Se obiara te se woreka ne krom kasa. So what? Nti ha no onya de no mo de bom pai o. Okay. But no omu de preach. Right. Preaching. Obiara te se ye kan krom kasa. We are brony, but American ni or preach, but what's in broom? Okay. Okay. Wow. Hey, now go where Papa was saying himself. Oh, you bro, you then all come krum kasa. Krum kasa. Okay. Sanu Nyankopon ya de. Eti no. 101.1 Bible mu don't speak no. Yem form bompai. Okay. First, you know, a miracle Nyankopon ye. Enkrofo no omo nsua enkrofo no kasa no. But omu tumi kan. But omu tumi kan. Okay. Now, yeah, omu kan no so no, omu a o so omu te se ye kakasa no. Right. Inti dia na si ya ama se dia I say kasa foforo na say tongues kasa hodo no aba beye te se empire na ye debo because they say asori bia ni ho a ukomu a uhu se ye de preach. Ba bia be kwa ye de kasa ana tongues ye eduma bia no eye mpaebo ene ye de ye brebe na saade no be wura asafo no mu. The main Gyedie no eba bra yaka de bra Pentecostalism. Eba and Pentecostalism no e wo believe bi afa no konkron enedwuma yemu. Da ebie bi tire 1 Corinthians chapter 14. Okay. Ayaka in verse 2. So say what kind wona what kind work kana ngasa na I say ohwo no eyampaibo asam. So obi a oka kasa bi no on kasa nche Onyankopɔn. So with that idea nkeke say one kan ankwase won sua de hu won ye ya adin ba say oh Onyankopɔn gitum say ekohyem a obi anka kasa bi a opa because your ono Nyankopɔn na sa kasa no woka wo de ma no. Nti no edikan no eye ekwan a yehu kyerɛ no efa ene ni nkyiremu ene ne ntiase no. Okay. Eno na ede sa wanyina no ababa. Okay. Yeah. Right. Enti mimisa se ene nia ade na ama na ye nyina ye nia bra obi a pese ye te ne nka se ono so tumi ka kasa foforo ana kasa hodo abai otumi ka bi obi ka bi a e kire se
oye Kristo ni sononko adomo ahye ne ma echen Kristofo aka na but that's it. Well, ekere obia Church of Christ mum de and ye nim say ade we eye esibribi da etwam nti enya ade a ye de yehu ni say o say me pre say me bo mpa ya benya saa adom no so to speak say me de baka kasa bi aha nti me mamu ni say still ano eye entiase nipa pebre no enyante onyanko asem because bebre susu dey say epede bompa dia ode kan wo kase bi a obronsam onte dem na binum ka na obronsam no edwani huna da bi unim no enji awale ka dey kase bi a obronsam ente no obronsam na wonu onimu dada kasa ben na wasa sidwa oni ntiase kasa bia won ntiase yeah 1 Corinthians 14:1 verse number 10 okay Korinto for ngoma edikan etidu verse 10 chapter 14 no verse 10 chapter 14 verse 10 yeah okay say kasa hodo bebre na ewo wiase nanso emu biara ni ho a woni ase ana oni ntiase ngema enti no se yekohia ana da endei asofo binom rehyew nkran members odenya members bebrere bomodin yelkebi kasa na elkana ese elka kase binu wona not kasa bebrere no wiase na ma wakebia no obi anso te right awudi eka obi anti ase ya bekasa okay right ena ukon sori ahodo bi mu a okay empire no yebebo empire all right ewo fante ana twi kasa ahodo ana Ghana kasa ahodo nyina mu but ewo mu a na yese yese honhom sane obi wo ha nipa ba ko esi ne so first ono na wakasa wo kire mu wie owia na besi nipa ba ko so owia na besi nipa ba ko so eno no eye adom achedie sononko bi a ewo bible no mu wo ho manipa bi no anase eno ye den adom anadien honhom ne di sa adwuma no me da se as you the kind I can 1 Corinthians 14 verse 13 ya kan wasam say right ebra asafo no shas lankasa na onyakopon church no oye foforo it is still awuhia onyakopon ni nyimzi knowledge nsana be ya oba guide wo it yakopon na oyi ne no kra edi revelation oyi so 1 Corinthians chapter 14 na I don't call when there bebe sisu there say obi ekakase bia no che dem nipa no oben yakopon do so if say your gifts ahu bi wo wa when ye pay that a tongue speaking no nti kebi misum kebi no che ya ben yakopon mo right and the 1 Corinthians chapter 14 Paul konko nam no do or correct that idea there it's never true America na wa hu bi abawdo Paul says hu bi abawdo a kasa no akewia trim okay they are all canon and be chirem and nipa foforo ne be chirem those days I can 1 Corinthians chapter 12 at verse number 28 again now your those gifts gifts na right enti ye wabinuma that on ye adibiare ya hye okay ro wan ni nde meka awuchirim e chan so kan na musuma chirim okay ye wabinuma wo kasakodo entrase a gift na no ya adoma chede Nyankopon ode ama binum na mama ye yimfi so de da mbre ni na no na church no ahya sedam no na apostles nso wo ho
Mobile Yakupon the crown between at the dinner dam wall and on the me a chazi acro no and ne revelations each acro upon Yakupon the crown, not the massacre. A bra apostles no Sompa FM. If we are a pair, the me a quine acro Yakupon Yanadi, our and what the quando in the baby about 800. A baby, And the name Yamian with you many hobby. You need miracle. Say me. Say you can't miracle no. You wa hine you cannot as sama instantaneously. O yale kwata. Ewo Jesus dream. Wonsa and then entene na bam Na ensanatene. And then you be that. Okay. Sir obi ayo bubu ni pa. Sir Peter no almost say bubu afu yale. Acts chapter 3. Sika na juta je ye ni bi. E Jesus dimu. Sorry nante. Na kwa na sorry ububri. Right. E billion sin that. Okay. And then be sia ya sa fire broad ne we mu. Because ono nimpa na so ye miracle no. Or ye fire body in or one hospital. I just say municipal hospital. Okay. Also, me kwa doctor say, you know, if you waka just a municipal, one municipal na call head top. Head top doctor me ka say I don't know ho. Ebe me ka just off there oh. I don't know doctor say I don't know ho. Na wo kwa hin. Also me kwa head top. Also no go to municipal. No chere bibi wom. Bra. Sa ejuma no etwum. Okay. But anda no je wo say Onyankopon e wo kwan so nko a ofa so eye ne awade edema ne ma. E kwan na ye de we here. Aha, ya fa no special providence of God. Say a kwan so nku bia Onyankopon e fa do na oboa ne ma. Okay. Aha, ebi yet there me pe eba for so many years. Baba on paya. Right. Well, Onyankopon bia weti e wo ne bepemu. Enke so obetum wa hye ne wanunyam amam. E wo bibia edemanim. Unlike Peter num time epeba ene yayi ye se Onyankopon tumi de oma abofra embeda wuyem abafra mbotuma bedem wo bra obenyi ni besi ayeden enhia 101.1 FM. a miracle Tete mere mu ni e course. Ebra na asomafo no ewo ho no. Okay. That miracle sa asam no ensi ohwa na esi tete bre no na asomafo no ewo no and na ejuma sa. Okay. Adenti asabra because Bible no asomafo no de ye ejuma no nsem mo de ye ejuma no eno ana o madane ama ye na ye de ye ejuma. Enti se o mo ye sa ne ma ne de a ene se it presupposes say enen so edaso ye ejuma. Me da say Mark chapter 16 verse number 15. Okay, verse number 20. Okay. Onyankopon miracles na ma apostles in the year no were here for a purpose. Okay. For a purpose. Were here sentiment. Ebra also refer wufum Mark chapter 16 verse number 15 to 20. And then in some kuya between Matthew chapter 28 verse 18 to 20. Right. Okay, chene suafo de wonko wiasa mfande nyina kaka sampa no enche apode nyina ano. Ti obempa wo shase 15 no na for 20. No se won say monko wiase nyina nko ka sampa no nchira abode nyina. Okay. De Gyedie na wobo nesu no obeje no nkwa. Yeah. Na de onjindie no obebu no fo. Obebu no fo. Na nsankyerenie yi bedi wo a
wo beji nsɛnkyerɛnne bɛdi wɔn a wɔgyedie akyi. Okay. Bidin mu wɔbɛtu ahombɔne. Wɔbɛkasa foforɔ. Wɔbɛma awɔso. Na sɛ wɔnom edubɔne biara a ɛrenyɛ wɔn hwee. Yeah. Wɔde nsa bɛgu ayarefoɔ so ama wɔn ho ayɛ wɔn den. Verse 19. Okay. Na afei Awurade Yesu ni wɔn kasa ekyire no. Yeah. Ɔfa no kɔ soro na ɔkɔtena Nyankopɔn nifa. Okay. Na wɔn deɛ wɔfiri hɔ kɔka asɛm mmaa nyinaa. Na Awurade ne wɔn yɛ edwuma nam nsɛnkyerɛnne a ɛka wɔn ho no so hyɛ asɛm no den. That's it. Okay. Wabaka kasa foforɔ. Edimu wɔde wɔn nsa bɛgu ayɛfo do. Dam kasa na wɔwɔ ne nyinaa no ɛyɛ apostles ngote na wɔyɛ. Aha yɛ bra Jesus ɔno wɔn akasa wie sɛ wɔreka asampa no a mo besini. Verse 20 ne se na wɔkɔ ɛkeka asampa no ɛwɔ mbie nyinaa na anwɔde yɛ a ɛka ho no ɛde hyɛ asam no den or de confirm the message. Okay. And you know that miraculous gift say asam no onsi ewa mumu ha no oye tumi a onyankopon ede ma apostles no na won kuto so no wutu ye ahode alechi no ahode no esi. Okay. The last apostle John or we around AD 100 and I don't know They after John or apostle bia any hobby bepem ne ebi ni obium apostle bia any hobby obi ni obium by your apostles bebre organ apostle wine and wine apostle wine and wine apostle wine and wine begin be there ono ebi abre foforo ye ba hwe da me adusua no so titles aine now yaka apostle be the mobile ya minim se bi e be da ba chi a general meaning here one sent forth. Okay. Now actually Bible man you were apostles p apart from the 12 apostles being apostles p so right. I would Jew for another Greek for adwum no say was smart obi asampa kan adwuma that's the missionary tripper them nipa no won hu dey apostle. All right. But yele kan one man owa yes Christ so choose on 12 no. Okay. In fact 13 because the Paul be kan we 13 aka Matthew chapter 10 na dam krofo no omo tumi da won sa yelba dam krofo wasam na yeka enti na ya bresu ye di Bible no so quotation a ye carry ye nene ne nyina wo ye ho okay wo ho se ye nko wiase na ye nko kan sempa no ene ne ye keka ho enti ebio no e kire se ye kan sempa na ye kan ne kwan so a wo se sansenche ne obobo so yi ye adwuma wo ye nso ya kwan emu medase aden na asam no de ye kan na nsenche no de emma ana wanfa ama ye okay also the one day tikasa ni yo Mark chapter 20 16:20 no okay also the one day the 12 101.1 I say na one day wo free hokoko kan asem no the 12 no apostles no okay mie nyina Erade ne won ye adwuma onyankopɔn de won ye adwuma nam nsenkyerene a ɛka wo ho no so hye asem no den sɛ ade obama wo hu de asem no waka no yɛ authentic onyankopɔn ni asem ɛyɛ miracles na wo ye Acts chapter 3 na yɛ kan wo asem ebra branch no Peter no say sika na dwetɛ de ye ni bi na wo Jesus din mu sɔre nante no papa no osɔre na ohuhuri odi wo n'echi kwa so den oye dey no enkwafo pi ye den wo gye asampa no di right and for a purpose. 1 Corinthians chapter 13 verse number 8 tema wo nkonkon kan ewo da me achazin ehu okay odo to ntwa da nkom hye de wo begu kasa hodro de ebejai yebejai nim de ebesa na yehunu ade fa ne fa na ye hye nkom fa ne fa na se kasa na se de ewie peye no nyaba no na wo begu de ye fa ne fa se yaka de ewie peye no a
enye owura Yesu Kristo a odi mu a ba asase so ebra onkonkon akasaka se we na ye bra apostles no na Onyankopon ne knowledge a odi ma church no enye complete so say knowledge no e complete then those gifts ebejayo ebesizi which is the Bible. Okay. And it's an obi kase orka kasafofra. It means Onyankopon reyi bibi fufre dia den ache no. Bible so a complete. Galatians chapter 1 verse number 8 and 9. Sande obi se orka kasafofra bia. Ana obi se orisem kom prophecy aba. Oye no kwa so obi wo so prophecy aba. Prophecy efre Chase Onyankopon reyi bibi edi achre. Nyankopon reyedam apart from the Bible. Galatians chapter 1 verse number 8. Na se impo yen ana abofo bi fi soro ba be ka se mpa foforo kire mu ka de ya ka kire mu no ho a onue. Sho onkonkon enam Paul do e ka kire Christian for. Say I want a small for Nampo Waba, a big by Peter Abada, Yankopon the credit at the moment, a handsome Nkode, full stop become, what's it? Hey, Omondi Musu. O can a cook room there, say, Obimpo Fisoba. May I Gyedie? Yankopon say, no crying over the bed and what to see. And the young people come out, what's it? Them Nippanomundi. Sompa 101.1. So, Bible no air complete. The Bible is complete, dear. Yemfa bi nka ho. Yemfa bi nka ho. Na yenyi bi so. Yenyi bi so mpremu. And they yenye Nyankopon knowledge ewie. Me here gift of a revelation again. Okay. This time around yenye apostle. It's only because in the Bible no I can be able to the Ephesians 4:11 no. Also Jesus Christ and say mo ebinum ye asomafo the masomafo no ho ne the 12 no asomafo no wonum na wo ye anwade yo miracles Paul our Acts chapter 20 abrante baby a wo for Eutychus now Paul we preach achala Eutychus oyeden chapter 20 verse 7 eko o printokwa Edo abonsando bobo from Kim owi Paul inyane a miracle. Okay. Enti said ya ye kan ene obi betima yo Kristo ni waka say adoma chede wo ho obi betima yo Kristo ni a owo nyame adom no adoma chede a obetimi de aye adwuma ama yahu se we de ye nsanchene kan ana nsanchene kronkron menima epede chensi say adoma chede de hin bi on enta me kasa ne say kasa ye ka ho asem ye ka me ayesesa wo koye nsore mu a e dominate sure bibia omoye ewo asonde mu hono ye sempai bo ase a eno an ye de ye ye bibia empokura no thanksgivings kura mbo no ye bompa ya da nyame ase kura no bebre eye no kasa hodo no mu enti eyama nipa gidie wo saade no mu no ese akosoro pa nkofo gidi pa ama adrum pempenso kura se wo de kura wontumi nka bia yehu se ai se ukristo som no tosene bila se ana ya kan se sa kasan emfiri nyame ana se onyankopɔ honhom so awo bi so a anu nche se oso kasa sa kasan okay ene so onyankopɔ honhom awo bi so a anu nche se oso tumi ye miracles wa woji dase se ya camera ke na se binum esusu se omo onyankopɔ honhom a omo tumi ese ya wade a ye wo binum a omo ye ebubuafo bebre e wo system nim
wokɔ second year nkaban hoi your school for the deaf sa emu school sa omo amo eye awode yi omo fin kranba omo twam wo ho ma ba sa kɔ poly park kejun aka che se o eno de simra nya gidie ontumi nkasa fa ne bra enka no an se wo fi nkran be yi wo du ntwaban nkofi emu mfungui na kwa agba hie no Nka asa omu nyina yala right bra ensita okay me ma hwe bebre wo TV no bo say ya wa so akwa no ka so wa tu ya ka so ko fi no kwa hwe no nkan ma Peter no ye no o ya jinda ndei ebi betumesi onye da Nyankopɔn ntumi yo onye da Nyankopɔn ntumi ye and two ye ni any biblical records a o kire de Christiansom asase no members no obia tumi ya wode yo in that records nti say kasa hodo egu nsankyerene egu abewi ha okay kasa hodo egu nsankyerene abewi ye ena ne osomafo no a ana asomafo dumie no a yehunu wo mo Bible mu no asa wo mo chi adwuma wo mo ye bia ni ho a ene ye bre isu no eye adwuma mo ye sen se adwuma mo ye no Onyankopɔn ade hom konkron ade ma wo okay sa hom konkron no na se wo mo din right omudi akukuduro eye de no kra no esi ho ede ma ye nti na ye so ye adwuma ye Kristo adwuma yi die ne hye yenden konkron ne hye yenden a oye Onyankopɔn asam konkron no ye sononko ana medase Acts chapter 2 verse number 38 se obi ebeye Onyankopɔn ba konkron no kwanya ofado eba na blabom oni okay na chasi eni right okay verse 38 yes sir ebra Peter will preach au Jerusalem na enkofu bebre 18 no ene will be Sir Peter no de yenye den ti anu ya okay verse 36 no say enti ma Israel fie nyina ehunu ampa se Onyankopɔn de Yesu yara mo sene no asendua no so no ayerade ne Kristo okay na wote ye no ewo won akoma mu na waka kire Petro ne asomafo a aka no se enuanom yenye den okay na Petro se won se monsa kira ma adwene na mo nyina ma wombo mo Yesu Kristo din mu emma mo bone fefiri na mo benya hom kronkron akyede no na mo benya hom kronkron akyede no aha ankyerɛ sɛ Yakopɔn ede hom kronkron mawo sɛ kasafoforo ebinom agidie no wodi Nyankopɔn asɛm di no aha hom kronkron akyɛ no promise sɛ obi bɛ Nyankopɔn ba yɛba mawo Ephesians chapter 1 verse 13-14 okay ye kan ya hwɛ dɛ ɔyampa dɛ sɛ obi ebe Nyankopɔn ba wa bra wasesa na dwen na wa ma no kwan na yede no ahyɛ nsuo mu esubɔ no 101.1 Bible mu asapaka esubɔ no yede nipa ahyɛ nsuo mu ya no hyɛ nsuo mu epagya wa then Nyankopɔn ede honhom konkron no ede ma wo okay aha na hyase right na yen confirm ewia yeah verse 13 yes sir ono are mu na mo nso mote nokra asɛm a ene mo nkwagye ho asɛmpa no na ono are mu na moje di ye nso wode bɔhyɛ no honhom a wode bɔhyɛ no honhom kronkron a ene yen apegyade nso hyɛ no asoma no esie oje Acts chapter 2 no a promise Ephesians 1 verse 13 and 14 no ose
what Gyedie no what the konkron no they seal one that promise. Okay. 14a no also ye abade apejade. Now that word the New King James use can guarantee. That guarantee the idea of down payment. Say me say meto me pe ebi wo ton cement. Na me pe 20 bars nya 2000. Okay. 2000 na my bro 1000 or down payment. Say ya aka no meden be tua na magye enwama no. Okay. So konkron achaje wa han say Onyankopon ade konkron no adaye as down payment o kire say enipa no abeye Onyankopon adia. Okay. And so the gift of the Holy Spirit no e wo ya briso no se wunya aye enso sha e kire say wo Onyankopon ba. Therefore Onyankopon ba nso de o say na brabo na ye ese Onyankopon. Eye anwode yo e na o ya o kire say Onyankopon hu konkron e won so. Nti ye breso yi no se unya adoma chede no a adoma chede no me pese obiem se okay the gift na okay say 1 Corinthians chapter 12 yan gift na o de be ma ye no ma yan kan gade. Okay. 1 Corinthians chapter 12 verse 20 hanso adwen pa yenya bote ne nkamu ye ne gade. 1 Corinthians chapter 12 verse number 28 verse 28. yes sir. I say na Onyankopon de ebinum esi asafo no mu the mabre no yedi kan enche o se sabu we na apostles no ewo ho right no mo ti ase na Onyankopon na de ye no na apostles no do edi dwumadi bebre ti se na work wa he o ti se na Ephesians 4:11 ka se na Jesus okosoro no o ma ebinum ye apostles ebinum ye prophets. Say no work and those days not prophets no ewo ho yanti prophet biara no oye miracle in the New Testament. Say ebu o hwa ye bia homa na omomfre. Okay. Ye ni prophet biara no oye miracle. Prophets ni na no na wasan were teachers. Okay. Say prophets ni ba Yakopon de mo won wi a won so wo kire aso no. Miracles in the New Testament na apostles no. Okay, broko enim. O ma binum de edikan se asomafo. Ya ka asomafo a ti se na wodi kan no am say binti ha de yenskepo na brepam ye bohwe no. Okay. Yo obi a qualifications otum o qualify obi mo oye apostle. Ko enim. De atosumienu edifo. Your prophet those days na ye wo akomshafo. Ya di kan no. Dam prophet no ayawom na eba waka cho de mewura sunsun wiase no mahu se wo forehead no gold bi eda wa obi pese oyi na be so seed na me ya hu nyoma na mbo hu ban mo no wo be say or prophet so in the New Testament prophets I wa ha no na yen wo mudwa no prophets were teachers. Okay. The atosumiensan akyerɛkyerɛfo. Na yawo akyerɛkyerɛfo awon ma wo kyerɛkyerɛ Onyankopɔn asɛm. Bionso tumidie. Ne ayarasa adom akyɛdeɛ. Ayarasa adom akyɛdeɛ. So tell me kekeken. And the one who was ayarasa adom akyɛdeɛ no. Ewo Jesus dimu. Sorry nanti. Enya obi aniti eya ne ya no so me de mesato so me bo mpaye ma otina ko ye ka so obi a oye obubuani. Manu sorry. Okay. Eno de binsi enei. Oh. Broko enim. Aboafo. Aboafo. Impeninie kasa hodo. No ye ka orders. Yeah. Sisa wo hwe da me offices a wa bobodin na enne
bra wahene yenya apostle ɛwɔ chokonkron ma apostle ansa nya Nyankopɔn asɛm ase ana yenya apostle because nya Nyankopɔn asɛm no yenya asampakafoɔ wɔn ma wɔ bodawuro ɛne wɔn ma wɔbetum akyɛkyɛ Nyankopɔn asɛm yie akyɛ yɛn dɛm kɔfo ebien yenya wɔn right ɛna wɔ asɔ no mu nso no yenya binom a wɔbɛboa atoto nnwoma and 1 Corinthians chapter 12 verse number 28 no ɛmde bebree no tina yɛn tiase yie ɛna yesusu dɛ tina mɛka na adoma kyɛde no mo adoma kyɛde dɛ bɛsa yalba wɔma wɔ saa akyɛdeɛ no na ɛyɛ apostles no yeah yɛde bɛsi hanom nti ansa na yɛbɛkɔ ahoma no so no wo deɛ ugidie ne wadesua mu no kasa hodoɔ atwam bɔkyane ugidie ne wadesua mu no yɛmfa kasa hodoɔ no koraa ɛmmɔ mpayɛ bɔkyane ɛna ugidie ne wadesua mu no meyɛ odiifo a me hyɛ nkɔm sɛ obi yare masane yadeɛ o Yesu din mu sɔre nante no ne nyinaa atwam bɔkyɔ an me da se ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛma afrɛfoɔ mmra yɛba ne afrɛfoɔ aka ɛne deɛ aka akyi bia ne yɛde aba bɛwie ɛnɛ nkɔmɔ yi ɛnɛ na yɛapagya ende bosome a ɛwɔ yɛ nimu yi nyinaa deɛ yɛde bɛyɛ adwuma mebakyɛ wobɛtumi afrɛ na waba so 0260 196062 0260196063 yɛmfa ofrɛ ne odikan. Hello, good evening. Good evening. Wode ni baby a okasa fi. Owa nya mi shiro wa shiro. Amen. That you may be way very broad. That say wo mpa and say nya me fa ma wa. E na ko panu do so wunya. Ma me wo do say ko Joel 2:28. O say wie mbre no. Me hwe mu megu me nkoko aso. Na mu pay for ahihye enkom. O say wie mbre no. Enti nkonko no ewowo medwumedi bebre. Okay. Ewowo medwumedi bebre. Enti se wo teaches na wo ye na se wo de wo mpa na ye kwama chi wo se o se mu mbisa. Wana ne ba ebisa na pan wa obema no ebo so onwe anase kutu a obeba na yan kire na mu ye de boye fu okra no ebisa hu nkonkro a adente ye bisa ade a ye ba bisa ade de ma no na ya minu ye bisa hu nkonkro fa man. So if you ask you will get it. Okay. If you like ask, if you don't like to stop. Yeah, I say my info before fro. Good evening. Hello, good evening. Hello, good evening. Good evening. Would anybody be Kasafi? Kasafi, I can't say. May I say my inti when you marry? Oh, when you may so, you want to be great. I see some quamus. So, a topic swag, if we have a Gyedie for or say, big enough to marry. I am for any Casa how I see a used to know. Sorry, right. It's in a book, the Bacano or Nabaso said, and so what did I have from there? You didn't have it. I could say that the answer team was starting to make it. Amen. Yada Sibebre 0260 196062. Good evening. Hello. Would anybody be Kasafi? Porto, your family, Katafi, Takabenachi. Meda say my intio and you may. And then so you had a master, which media Modern. Right. The tattoo about what's a packing about you. Now, I know I think I can't Petronica. One name got a fair color. Now, I can you say a Joy chapter 2, verse 2:15. A butcher, Nakopo, that's a people to back. No money is say. Richard Ekano, or Techimu, our actor cartoon. Now, okay, actor to the 16 to 17. Sam butcher now. Joy Ekano, Joy chapter 2, verse 28. You became up for killing the dada.
nti no ene no saa ape kata wo do ne apon se na adin nyam etwem nti no so tia the Bible no you are not the direct recipient of the Bible no you try to me the nti so fana so wo you need to do the application da kwete te book no ko school adono obi no ba atwe na ade nti wo church mu na what taking in papono etro na se ansana wetin da bodwa nti saa Joel chapter 2 verse 28 in come to dia e dey twem da da chapter 2 verse 16 and 17. Okay, yada asebebre ne onso odia ode ebaye ma yentie o ene anwumrei ewo ha enon 0260196062. Good evening. Ude ne baby akasafi. Pacho from brother Ima mekasafi in Samara. Me da say ma yentie o anwumrei. Pacho me pese mtaka kafa first call anedi no. Ode kire wonso wadwen na insiso. Okay. Mr. Media make an say. Joel chapter 2 verse 28 no time. Chapter 2 because tam na Peter ka nyankopon asem na almost started some cartons and nkofo started say almost free Peter no say we ma bobron sa. So when Peter started so kasa. Ono tro mo say sa insam no mo kan no. Or fair sound Israel from no go on say go back to Old Testament and some na go were kan no and then in the abenu ndi say Peter me a to sa brena adan ni e ko fa sa asem na say na so ye kura sa do ni ma ja te ba ni say no yan ko por sen kom se ni ejuma en sa fu you e gina ho a en sa so enko so bia o yanko pa ka se o obokunu do ba no na me nti okunu do ba no de man yes asun be kunu di because we adena for fele nti sana asana se nti ne yeda asane wonso de ade ba ye studio number ne ye 0260 196062 0260. Good evening, sir. Udeni baby okasafi. You refer to Tarkwa. Me da say yewra ma yentie wanwumrei. Everybody is from and chere mo de ma yenwumrei na disua Yesu afimu. Amen. Na everybody na ko asem se na ubu sa osofo no. Ye nyi bi fimu ani ye fefe so enka ho. Bia na asori omo chere no obudidie. Asori bi se ne de tie. Ni mu nyamia sɛm baabi akutasi na mo kan 1 Corinthians 12 only 27 where ba o si asafo ni mu no o di bia si wo sɛ o munye sei we ɛna wo di ɛho adwuma mo mo na lokwasi mo wo ni sɛ baabi a nyankopɔn ejebe na bo sanso bi dogi ya ye wa 24 where is kuzo kan no Matthew 24 verse 4 o si mo hwe ye no bi anada na edi fa to ho ba ɛno je si nyamia di fo ni ho no and no sanso kan apon chefo you almost ukuta babo no utumeza ni only upite wo kapa but na eye ejese di pa ko o sei eti nyamia asem no o si o si tati entwe mo no atwedie mu ba kokura atoto kokura bago no wa ready be tru eti last time kan you the one tb bi asia ko bi bi yesu o kasa sa o se sa do no ma ko no mu busa kwati o si mu musa o hwehwe mu na tifo nyame se ne muka ye no agada no buka ni nyam to wa sika for 27 no nyame to se ye mu no wo yi sai se na ni ko furi na esi won tin bibie ni wo atwam wo so wo so ni asa ati twam no yesu de kan eno nye pisa enye po enye moses yesu ni mo asem so no ni fa bi ro bi adana no ebi o mo so na mo nyi ni a eno nche se nyakopon agifo ni asase so nyame asomafo ni asase so nyame akesefo ni asase so nego Amen. Onso betimi afre na waba be kire onso ugidie ene anwumrei 0260196062 0260196063. Good evening. Hello, good evening. Udeni baby okasafi. Yo, mpocho midi mam kasafi tamso. Medase mayentie wanwumrei Ibrahima. Eda masipa juma di na moye ndi eda masnya mishilamu. Amen. Monkos na monye
na ebabua ye mu bebre amen na media kakra kema adwene se kasa hodo na ye kan wasem bebre na sabi ye mu bebre na ye di wa kingi no e sam ho se wa bible mu no anye mpa ye nko na mode boy nti se aye no kure se de moka ne nne no se efe nyankopon a de nti na mo ntime fa nka asem nka ho na ye so asabe se ye ni me de kura mpa ye nti sampa nso de mo ka efe nyankopon aye mpa ye nko ana a chense kirim se sa kasa na mo kan ye no enyan mamu wa bra ne edika hye nkom da wo yona nti sa bra na nkonkon sane ye no na se sa nyema no enyan mamu sa na enyan mamu awie dia ande e wo hinfa blew aye kan ye ni to bi no e nti ni ma bia sana se ade na ye ade identity no sa kasa hu bi se kan pa bri dia twempa no na aye ka se bia na ye ta kan awo South Africa na bo baze in South Africa na bibi mamu ha no ta kasa hu do na South Africa na di kan bo baze first ansana abilam etre inti say yanti ni mabia na say afi yesu ni mabia say ye bonwu a o ma ye ma ya kuma mlefu na yensua na yengi de bible chire na nyai say awa so ni da da ntino yentumi nyai madam asi yensu ya da ase bebre hello good evening hello good evening udi ni baby akasa fi me da ase ma yenti wa nyumre yeah I just want to ask from the beginning, no challenges down. I could say small, most uncle Israel. Now, okay, no, a man say ready to go, but the tomato from a bear bottle. Seriously, my addition to it. You know, no call a single never person. The maddening and she knew the other position. Indeed. Eshe yakupona kona obuzi adi onini mpafodo na bidia yakupona kono challenge bi ekanala 55 o se dembre sure okon obo asasidi the man ya national gym obo edi ntiye yimpano yintini ye picture pizza yimpano abe challenge ya ba confuse ya ma but no kwa o couple no coupon since na bon something maybe it can change here abekade ni ya fit okay yeda ase bebre ne won so dia o de bye good evening hello good evening udi ni baby akasafi eze musika no takwa banso me da ase openi ma yentie wanyumre kasawo nge ozo be dia chedia ben senti ntie ndia no hodi e fantunche demum me di mi jase ne se onyamia di fo edase wa ho kila onyamia di fo edase wo okay so o ka se o so nanti buboni nanti ni fene anyati no atwam ba me je hodi me no nyati adian sare etimiye nti wona die me no nyati me di bo edase wo yeah say onso beti my friend ado dia ba good evening udi ni baby akasafi Come dem fifi Jerusalem me da say my enti wanyumre yi so mo jane yetie pa na ya nyobu oho a yenchida nim babro mu ya na nyobu oho a asofu no benum e confusion ye pa omo say intention e twem okay me tie ni ye ya e twem enye duma bio first you do for na me say you apa sofu no omo ebinim yale ya so obon fa mo enye duma na be o yima no kaka wo okay pa bosun twemu a na intention e twem all right nanka me imagine me ni ba mo de ba kan imagine san ko ka say e bia yes the way now odifo no omo say si omo ho e twa wade no e dem bredifo no omo twa wade no lo ka say e twemu a enti omo bi yale na ta omo say omo fa asampanfo omo bon so mpa ya omo de e twemu ana
Okay. Obeyiwa no. Yada ase bebre. Onso betime abba so. Good evening. 0260196062 0260196063. I think at this point you betima ma osempakane yi de obetima yi ano no na afi enya kwan akoyeda afrefo na se bebre. Okay. Odikan yenchi native nyina na yen so esopa de woti adesua no yakopon enhye won. Amen. Na questions are mo questions basa e wa ha minim se wode no e wo Joel ne de no ene ekonso ka de miracles no encame na ekonso ka de se miracle wotwuma abadintina ye bompae ena na ba konso se Church of Christ mo nkyerɛkyerɛ na mo nyini Munyini a entrese etwem. Okay, it still an it was a etwem. Okay. Me that's it. Me so the last one empire there. Very well. Yeah. So if I say can sanction Bible no or use a signs, wonders, nina no or the miracles. Okay. In jakere sanction tell bibi esi me yun say ampa Onyankopɔn etumi. Ngem ana ye che say obi ayare Peter no nyom kan say e wo Yesu dimu sori nante amunum ho na right Christopher ye bompa ye mpa ba ye bo no ye bo say Onyankopɔn entie ye Nyankopɔn mpa bo no ebi wo wa wo ba eche ansanu yaba ngem Yankasa Onyankopɔn eni tumi se o yi mpaba no right but send the first no se me yare a memfa dro nka eno an se sori nante aha na eche se sa adwumadi no apostles no na omo ye enne ye ni bidam right enne bra na apostles wo ho no wo 1 Corinthians 12 no wo ka se ebinum ye prophets no ebra apostles wo no prophets and yet miracles. Right. Obia nim. Say nim so ye hwom hwade. And say yakede obi ye a miracle worker, not chere or a prophet. When New Testament mu ye ni bidam. Okay. Prophets are wo no way teachers. What say Nyankopɔn asem. Miracles no ebra soma from wo ho no. Na wo ye miracles. Say asam esi amunum honala yenya results enti no ye bompai o sa na owura Yesu so kyenyen de ye bompai mpa bo no na Onyankopɔn fado oyenyen nyaze edemaye all right ngam say bia me pesika etua me ban school fees a ma bompai ma me hwe na Ewurade be hye no nimnyam we Onyankopɔn betum afa owo a hendo na misaka skano okay ananso de odam ko ye dwuma me se de mbompa ya de ahwade yo sika be firi soro aba ensi okay two se ya ka de ahwade ya no entwemu because e obi no wa no krani omo ye sa dwuma no kremu na ye wo atrofo so e wo wa na ye ka se asumafo no tumi na omo wa omo de sa yare no na omo ensemu yale bia na omo sa se yale be biara yare no apostles no no tumi sa okay se we kwata omo sa yare we yobugbani omo ma sore sa me kai enipa bebre eyemum everybody yemum yema omontikasa ena empempi no so sankrofo no age se ya hye omo akomo aso ya ansa aine na dey no yempie because yenim bebi a amanfo eyeden ewa omo ohaw yakase bebre eyele egumpa so bebre yaba no ama omo agogo kra kese omo hiammoa
adenti ne yankɔ sa bia no ne yankɔ bɔ mu ba sɛ bubuani no ana sɛ nia Peter no esa ne yade I don't think say no wo fie ana no ni fie tim na me person say okay. I don't think say bia no da fie no mo kosra no dabi no now what can abokosam na che say ayo obi a mfa say dan aso dan ano right ne yedna betna say omo a mu twam no say na be ya obenya bibi ana obese bibi efi omo nche ngahu ndi no mu twam ti yang omo anka say okay Peter no kwa aso dan mu mfa yo efomra omu hu kwanchen okay eno mo ye right enti sankofo no mpempi e ba se omu tete om ka asimu wo hu ebinma wo ye ayerfo sebe omu wo kwan kwa sesika se lo mbetwum right ngahu enti no ma ye kan wa ha ni de anwode yo no Onyankopɔn odam tumi no edema apostles no efi hoide na botaye Onyankopɔn enam do ma anwode ye nso eba nyi de mo obeya asampaka na apostles no eka no amanfo be jatum de asam no ofi Nyankopɔn right Acts chapter 2 Joel chapter 2 no ne embemu ewo Acts chapter 2 the message na kanintam amase bia possible Acts chapter 2 no can verse number 17 in fact we fulfill prophecy and obey law okay Joel our pamde denu o se ewiyi brain mu yakan the last days ebra Jesus Christ ebe wiase owi sorry cry esoro no ana yeshe last days ase kapim de wiase bako wi enti okay the last days na o tell Jesus Christ na bidui verse 17 Acts chapter 2 enti okay 15 na what can verse number 4 Acts chapter 2 nkofo o mo abobo enti verse 14 of Acts chapter 2 na we na ye kan last na ya na Petro ni duba kono sorry gina na omanene so kan e ka kire won se Yuda merema ne mo amote Jerusalem nyina mo hunu yei na mo ma mensem yi nkoma sum na yenum bronsa sede mususuo yi efise eya napa nonkron na yei ne de odifo yowe kan ye no se Onyankopɔn se na ebeba se enda di etire no emu no mehwie me honhom no bi megu honam nyina so na mo mamerema ne mo mbamba ahye nkom na mo mrantie ehunu enisuade na mo mpenifo asoso adaye na me nkoa ne me mfana so na ndanu mu mehwie me honhom no bi meguo now so are you ready pa next week ye beto aso ye be hwe ahani ayene adesua wa ha papa ayene Onyankopɔn se obo hwie ne honhom egu hunam nyina so ase kyesen okay adaso amboso ene nkomhya mbɛhyɛ no ase kyesen right ewurade pa esende ye beto aso abusanfo na kyerɛ sɛ ene aha ɛna yɛde ogidie ni sɛn ebese ɔsɛmpakani fa wo number to dwa na afi bia na obi bɛfrɔ mpɛnsɛmpɛnsɛ because dwumadie no nyame asɛm ɛna yɛde ka ndi bia na obi kopem se next week ebesen hia no obi no besan edi nkomo a your number no ye 0246 70 10 okay ena era okenkan chiroma yenso Evans Labi 0245 7016 abusafo ene yebeda era Evans Labi ase papa se obekenkan chiro no ema yen yebeda osempakani Philip Kofi Nyanso ase Market Circle Church of Christ enofi baye ma memfa akwanya su na memfa ntudwa se ene bishop atiene na chinti bishop antimi ama na mum next week obeka yen ho sa wo so yesempakani wo ye odifo wo ye nyamedwuma na opese oka ye dwumadie ho na obekire ugidi a ubetini producer akasa ewa ahoman so
050 853 853 sa number we so free producer obema okwan na waba beka eye dwumadie ho na ya kyerɛ Gyedie ahodo ye nam sa kwan we so pese awurade asɛm etre ya to ye Gyedie mu na wie ye brɛ mu no ya nya oyirabma nyame ya adoma dasa na ye bɛsɛn atoa so ye dwumadie no ye live Facebook ya wie kura video no wo ho ubetuma nya adagye na wakɔ akɔhwɛ bi dasa ne ye bɛsɛn atoa adesua we zo bosomi we nyina enkomo a ye die enie yeda DJ Kenase say ode yen call Facebook ni YouTube no eso na ye mompaye na yemfa enwie amen yetumfo yesu nyam eneso yede yadisui abedwi yede wasi yakodo na ibedi kra ibedua ni susum saunsa e da pandina yede tifo esu nyamfo unsa se birum eti yen e wo haw and that drain e wona blabuma owa tumi nyina edi wo no bo na so nyam e wona blabum amen Sompa FJ esu nyamfo unsa bo tumi kodora edi hen of dream na peja stationi amadwumadi etum akokan aboa makoforo so etum nya wase mu entiase oda akwayi na do na boyi na woban de anadwe so o en anpede ye mochina ye kodo ahye utin kokon enidom of Jesus Christ name amen ebisafo na ene ha ene ye de dwumadi na esi nyame ya adoma ochina homache nonumpa mu ye besan aba wakwan mu biem koso na tie Sompa abrebia na ubeye enshira ya crowd daye